Yeme amankwa. Ayame amankwa. Kra Bible. Me kra Bible. Sa asema wa mebeken. Say asema mebeken. Onyame hu me mobo. Onyame hu me mobo. Pia. Oda. Yo. Amankwa, di asem na di abeda o mame. Ma we dia meka say boko so nye boko sa. Oh. Ninya ne say 2014 ena me we SHS. Na me we school no adwumasem edin pa de mame. Anti me de adwumasem to me namfo ene me papa so namfo anim say omo enhwem na omo nya adwuma bia na omo mpa adwuma ne bi mfa mame. Anti we na me ho na mo ka say me papa namfo ne bi say omo nya save mochire adwuma nese samali adwuma omo say metimi aye satan me so me hwe de wi ana ne masi kona sika ne fie enti wasa me so me gitum na me koye mochire adwuma ne sa enti makoye adwuma no fo na me pa che wo yo bi a wankasa wo akukudura unsura de a utimi wo yo bi a obudu Bachai me bodu akukudru bachem wa kudru because ya we to save krase anti edum ne bi na say me papa mo ni hokra na mo ni akrase kra na me nko ametime hwe akra ho aha anti ema akudru de wa kudru pa Samson se hokra be wa nanu ye wa akukudru sa de abetumi awa Samson ejatanu yo kase anti mome we na ja omudi me kwa chire adwuma yi ana master tia adwuma kakra na mome me ni komo o first day unya adwuma ni bida ye do ko ho na ye bie mochire no ni nipa egum sa no se na ho ye oh mome for the first time there no kwasem de ho badwiriw na ho dwe badwiriw no de me na ma ho bi pen esan se me nana ewu to me nsa so enti no eba se nipa enwu ne ayide ende na me nsuro because na madika ho be me no miasa en9 b na de ma me ho dwe me na se okuduru mochire ho na wo hwe se de nipa si saso bebre o honum na eno nko ana de be ma ho adwuru ba se ni de betu aboshi kakra ba se bia obehu funu na ebeye se ase wo yemu iso na asuru bi ba wafa de ende na bi enimi mo ebusuafo mo chiri ya o kan ho ase yemfa ntudwa bibinti adawroma bebi okoye adwuma de de besi kakra to aso ankwa mo me ni nya se mehia moa se adeso akese pa ba beso ametire so adai me hu de menya ni nya na se me de dim wom sa edruba bi na eyese omudi funu bi ba na funu no na emeba wa edrum re bi ameba wa wom emaya nketesiafo ewom ene ade nti omo emeba wa tse ya oti bi mpachan na wan hu maami bi se ise champo ono so no tobo ampacha omu nyina bi wo size ni nyina bi mpachan but emeba wa enti omo before me abije edi asemwa ena ye brother sak mi hunu asem ni nwe baba bi ekeka kono di fi ahwe yi a ebe kontiria abrampa mami nsio me mpedi chef rije efa count be dwa hwan be bi asem ne keka kro wo onya hu se case na ya jeta amankwa mami no mo de mai wani bi ba na ede bacho o hwe se de mo akono ne sitie na na mentime ngina enti me komeso before me mu wa Ghana ha ade o mu Shadrack Musa ni beti mami sesia eri some function no sana nsani me hwe ba ko bi boys bi we rom si ye kosi wa no ma betufu na najo no ma be hyew wọ́n shifu kwa o wọ́n si di ọwọ́ mu kyerá se bia wo ye girl o area wọ́n mo se opa one penny wo pedra na jo no ma betufu ni aboa e de kwasa sem na mamu e mu ye asem na no ya de malady na funu nu fu asisi sino wakono gira wansa malady bekasa ababrampa me se pension ma na suja de o kyerá na so ayu share try to see material green and so hardware no we there hey na mankwa
Ma. Na omde wo se omde e maayo ne ba na ye de yi. Na sɛ ya mo no fo no no egina so ene omoto no de wi amo shape na yi na ma akono na aba be hyem mu. Etu ni funa koda. Bachan ma. Uni funa koda. Bachan. Boko malidi. Boko. Abije. Wonu nu ba fidie no. Aposho. Ye metia na matia. Oh. Se me yesu ana maye. Malidi boko. Ewie. Wadawro ma. Ewie o. Oda. Aye hu. Agitew. Agitew. Agita. Amankwa. Omofe. Ada na wo ye virgin wo fa obada. Wo si su no. Pacho me fa obada asa na me ko yadwuma no. Na die pa na bema efunu na bi hu akono sa. Amankwa. Pacho ya na omu fresh sa na eba sa na omu honam te se de ase biansi ye. No for no say si shekine to no say si tie ni na sa pepeneti. Oda de ne beto na nufu no. Na nufu no. Na woso. Na woso sa. Nti no sa no. Wo ya bo ana sebi. Na woni bi kodai. Mpacha. Etidie na asi. Se ba ko gina me so pa de bia. O gina me so me yesa me ntime nkata mane me yesa me dapena. Ya brampa. Na modina ba. Oda na bibi enyema ekoso wiaso difo. Malidi. Oda na gina wo so. O gina me so sa. O se die. O se me okuta bi wo ha okuta sekan ne ayi gina me so sa. Se me na sabe onipa wawu no ekwan wo ne ho a wo ne da utumi penetrate mbajan it is entina make us de omudina bafufro sa no it is one ne da it is say obi a wada na wo fa no je se utumi nkeka ne ho je se won keka ne ho enti one ne a utumi bu atopa pepe mbajan gumu mbajan kama obi de hye it is we fun papa obi awu aso obi ada wada na se one ne da bisa na sana akwakoye Wanyem. enti wafa ni pakan pen ena wafa sabi fun so pe na wo mo mienu no kan human being dead body no mama it say there feeling no ya otie no after some minute from the die and they say minute from the die me te feeling no more change some minute wa boa Come on. sama japa sama atwa e chene ni mu nwe woni ha da na ati de feel de o chene di force de sem hu bia na so so de boy tu a o kekeye am ne ntia ba mo pamona mo yes so so Oba de hodi na se wa se wo da. Malidi. Utimi kosi. Mo. Someone on kwaro wanyem krada ofa ibamle. Ye bejero. Ofa ibamle. No nya we wuna no. ya abo ama ensem hu abete ho kase emu frem wo ya fonda ensefie ha de frem a wanya Ya mama o wi bi papa Malidi but therefore ya story na Ukraine talk show for my me wan jiri mi o so Dr. Mensam we dia jira sasadro ni bi o amankwa said you utumi etim kase niema eninemu said I make say mode na me share say nyese sama ni gina me so anya wanu wi pe mpache dabi wono mansa mpache dabi wani kan mpache manika na de kodi sensam fun no ana wo kwadwuma na utote kakra mpache men wi tofe wi bi mpache men bia Mr. Champon mumi anya adwuma kwa toba wo sama ya tia mumi anya asase nya toba wo o kra beti ase wada woroma e ho kra beti ase minimum kwaye Mr. Champon ogusu abe kama adade won kwa ngona ma na pokwa brabe wo na ye pore na kokoro nchansi masidi
Esibi no anu so yitwi nchansi na bi je so yi table no so so de o hinti no atutu ntomata kwara hey Mr. Champon me ho adwiri me da bi awode me ma yeso ayaja na na die amode me obi dihye eya niam ekoso mo chiri da mu o amankwa o start ye ma sen na wafa wo ma efuru sen na wo no ma da first day me na efuru no die na every wo e dey bia bo me na me san timi da e dey omo edom beba na omo ye fresh mpachan efuru no nyina efuru first day me na efuru no die na as e yeme afedi abeya wo habit sanity nti ayese e wo se meye na ni adenti na sa funu nko ana wahura gina wo so ebi mu saman ni adi no owura wahura gina wo kon so saa woda na oba daye mu ma hu na hu se nipa no tata physically me da me yese me ni kra katape na ogina me so na sisi kra de oba na oni akra ketua akra ketua maledi wawo efuru na so akwara ansa that's right no mo siri no mo yi maledi wanyemo sa wo wow Dr. Mensa mai mon ko na abrampa me pesa me home ka me nyamoto me pesa me home kakra I don't know because ade e koso no de me ni padua mu yeme no e ma no brantie no ene na adwuma na nkasa no amankwa na akatua ne nye o baje na ye ejeni se bia sika na wo pe but wo no bibi ne be wura wo ma wo akono bi sa be wura wo mpachan yetete se ya asofo no bi etimi ba wo betoto begigi nsuo bi no ne ade bi a postmortem mo ya akwa no ne ade wo begigi bi e no kore mpachan eno so na ya de ekoso mpachan ekoso o mutumi ba begi efunu nsuo no ne ade mpachan yenye save e bi kra mo ba omutinwi no mo atwa kakra o mutumi begi efunu ni tirinwi ni bi mpachan ene yesi accident enso si a enuama na moja ne ade no mutumi begigi mpachan ay no no mutoma wo eton ma wo hey ada me wu munsie me da no a mama fa me nko no obi nkodi me mkremfo kama because me say my no den no wan konya mo kire ma papa obedi me pa so ogu ani mu ase ni re kwase no so no ye woni ye de waba he sa ma me boni so tem anka na buche for crack and for pa ma me obai hey amankwa obayo ejin say ba obai no ba sesei pacho with them one me here say ade ne di wachi no mpachan yeah Linda mon frère Dr. Mensa why mon frère Linda say Dr. Mensa juma baby abo ma boaye ni why yesre say na ma talk show cry ne nkasa na brantie no ya me mo bodo do kwase hey they say the juma de wajai mpachan but wo da wo na pa me pa chewo mon kata na ni mami mpa chewo chadra ko mon cover na ni mami amankwa ufa abayoa ufa panimu nso mpachan mampani 47 ti se Mrs. Champion mo so ufa bi ana me so sai me type wi mpacho type ne bi nyat se man ka ba dia ba to abone de o ti wa wo chire me na ade me be susudu ade wo chire ufa me so me type no bi mpachan enti yemfa ne se wo se wo ne normal person da wo be miemia ne no fo ne ade o mo so mia wo no fo mpachan na nanu de wo nkese no da bi no fo no kwa na me miemia ne to no yeah Linda I do for mo talk show for my no mo we he utumi miemia to mpachan te said no wo dane na so mo ba mo da ho sei ai na bia ya to pant ahye wo mpachan no awro pant no mpachan funu de so ntimi ni style ondo da ho din yon ana medical ka se ono ne da te said obi ada na wo fa ma obi ensabia no mama na da o fa no ha sa pepe na tie ti sa no obi a wo fi mu a wo de ne na aboha anas isa na me no obi mu
Ye, mempa boa ni. Mama mengro mempa. Abrampa. Mabre, I mempa boa mame, ma poshu. I mame, I mempa boa mame. Me huna me isa mame. Mabre, abre shu. Eh yeah, mommy am sorry why. Me yeah, me dwane kola. Me dwane, me wie. Me dwane mommy am sorry. Mommy am sorry nko. Hey! Me pacha o. Eh yeah. Who use condom? Mpache da me bonoro. Hey, one so dear. Who were brana? Mpache me ni adrobia. Who yen for money rituals biana? Mpache da bi. Ana meka se da feze a eba me musa menye me ye wie na firi ho. Me ho. Ana de no ba so. Na ye me se menye. De bia na ye me se menye. Ejua kan food do sen na no mada. But you me ye to for 2 years. We adwuma no 2 years. 2 years. It na se tem bia ubenya bia akono bia. Pacha. Nti mentimen kan amudodo. Ese ye de biba na hwe na ne ho akono de a. Na ye de omo ba mo na mo rowro mo ho ana abusuafo no. Ebi wo ha ye na abusuafo no nyina aka bom. Na ma rowro. Eti mu de omo to on se ya ye de omo to obi ade e chikransa na ya bebam wo. Eti sa time na environment ne ma so no na wo yi taste no. Mpacha. Eya anadwo a wo kwa adwuma no na wotumi esa operation na na se etam bia wo hwe mu adwo no. Atama obo se bia muda ho nipa nhyedan na bi wo so anadwo. Nti bo a ewia ba ko na anwumre ana anadwo mbienu. Nti say sa nipa na otata wo no. Obekai ekurukura umdini free so ba. But you mentimen kai. Emu doso. Mentimen kai. Tuba suda ibia na obekata wani bia no gina wo so. Bajai. Abije o mafra esofo ni bia maye. Ifo Facebook obi se on nyinni. Mame eye beta se obagye na da obi se dura anadwo a wokotu fun ko twena ba. Na ne ogidi. Eno sa emu asem sei. Obi akosie ni de hye no. Osedura na dwa na me madamfo ni akotu fun ni e dia ba. Ya bunwa ni asada to na taxi. Esi ogidi. Me say obi be fa taxi wa chim odan. Obe wi attack on high taxi. Omudu kwa mu no eno wo yire no cool boy ni to ni twe no de taxi no edwane ba sunwan. Obada be jane na boy ni jira ne kwa. Boy na ne dimrika ko report to police station said we di money bi za ante no o kire ba bi wo ko ne boy ni de wiram kwa ne phone ya se so ba di edi emo no a be ye press conference ni a police for sa di a wodi nani ahunu ni aniema wo wiase na eni ememu ana aba no chese wo dwene ho a tiase we spiritual ya kire ati bibia guru so yes fa ena bi mo kire say ye nyina ni be da yi we ani dabi asamanti say because that day you be deliver who be tono e je say po ne ho ban eti mu amusi e wo mu de mu nyini no ye de me de mi gidi pa nyi odi fo pa e wa homa ne so hello pa ma hey yana sister asama be de aburo yesu abrantie bi se okoye adwuma wo mochiri oni efu akodeda sese obeda bia na efu nu baako oba ogina ne so ti we no ebi mu kire sa agire ko we efu kro na busuafo kopa ne chew ansa ne ya breki mo na maye huhumufo san ne ye hwe no we dia ye nka no bone bible kra ka ma yeti ase se wona ti ase na wona ewu eni kaka na adia eye emu asen krabopo unne acha by ewu sesa ni me by Chris na ekosio we ma woti ase se enye ade papa enti da sani bi trasa ase so no tumi ni emu koda wabɔ musu a ano eden nti we se no odi fin abefie enka tete danka we esi etwela so esi yiri from em esanse uhu aponche a wo hu se ni ni aponche ewu a ore ni be hia na mu da ana akoko obe hu se ni ni akoko ewu ore ni be hia na mu da
so da sani utumi just as suban we di dia no wa free nipam na say why aboa ne sa we say no huhum anu hunam ni nyina no wagu no hu free we ya mani betumi ya so dia na betumi ya de aboa no nti na gya ya frɛ wo nipa bi say no ade say ya frɛ onnie no ne dan no ne huhum no ene ne kra no ne pa ne kyɛw ne ne na kasa ne ya frɛ na di obagye no ne ya ye ne e do drama ti da bɛn na wobɛtumi abɛkuma sɛ abɛbɔ asa akwa no so na be adoma Saturday coming na bɛkuma so okay ene ye bɛm na kɔ na wo bɛba ya sam na ba na waba bɛhyia wo na wahwɛ aboa no gya wabɛtwa ato ayi dɛ se yɛ nsoma akɔda sum na so kɔ a na odi kuro ba yɛ mane na ne nti ti yɛ da se yo ti amankwa de asie wo de ayɛ futuo bi bɛma wo nuanom bɛkyama de na wo bɛka de mɛka nyane sɛ na menim sɛ mede matiwura BBC mu a sei na bɛtome no kwasɛm ne sɛ de me hu no nyɛ saa na obiara hu sɛ mani kura mentime nkata mani mentime nkata so gyina me so a ni nti ama me ho kyerɛ me paa nti sɛ we etimi firi me so a nya dam de metibe wuram bi na wo nua bi nso ekoye bia de na wo ka kyerɛ no bɛmu wa bacha de atumi me yonkofo ɔma mo yɛ adwuma mo kyerɛ nyinaa ya foto ekɔde mamo enya de papa wode betibe wuram ne ɔkyena ga ho sade a wode utia wuram no enya papa mfa ma sɛ de me ho kyerɛ me no sana oso ho bɛkyerɛ na kwashi ba ko tike mu a o sɔde me de ma wo wo no utimi di wo mo kontrol ho bo wo mo doge na no de wo de kuntu ayi nye wa ye merenti ontimi eno no ya na ya na ye penentem ntinya fe no bi mechi ne kasa no je se jama de ne twere ban nti se nka anya se ho na ka de na twere anya se bia ye pentem dia ne ka obetimi ayam na obetimi de na twere ban bi baabi afugire ne to no ma mpacha o de afemu ama no ti mo pentim ti dogede ti omo de ne de wuru ma sesa la no a o fi mu bi ha na kyerese o na mu a Yesu mehwe wo Yesu mehwe wo mpacha Abrampa asem jese adai ya eboni bei ani me be Jesus se de na o ka control no omuwo da so so obeka ya omuwo omuntu magoa kesa kese o se omutimi de hye oba na oba na ha na pu efunu na sa no mai ndai ade wo de defunu aye sleeping good no wo pop na wa de defunu pe o mini de efunu pe ba now ye dey hu so mbo to machine ayase me ye research kakra wo wiase wo ombo santuma na o de wonti bi da woni ebusa no ombo te se de wodi sumye eto yere ayase de oh yes wo je bi da yanko computer so ejo di mai ye buje buka bad ebro mi so